Mateo asempa ti aduonu mienu. Na Yesu kasa kyerɛ wɔn mebuo mu bio sɛ, Ɔsoro ahenni te sɛ ɔhene bi a wɔhyia ayeforo ne ba. Na ɔsoma ne nkoa sɛ wɔnkɔfrɛ wɔn a wɔahyia wɔn no mmra ayeforo no ase no. Wampɛ sɛ wɔba. Bio, ɔsoma nkoa foforɔ sɛ, monkɔka nkyerɛ wɔn a wɔahyia wɔn no sɛ, hwɛ, masiesie m'aduane. Wakum m'anantwie ne me nyɛmmoa. Na wawie ade nyinaa. Mommra ayeforo no ase. Na wɔn deɛ wɔamfa anyɛ hwee, na wɔkokɔɔeɛ. Obi kɔɔ n'afuo mu, na obi nso kɔdii ne dwa. Na wɔn a aka no kɔkyekyere ne nkoa no bɔɔ wɔn adapaa kunkum wɔn. Na ɔhene no teeɛ no, ne bo fui. Na ɔsomaa ne dɔm ma wɔkukunkum awudifoɔ no, na wɔhyee wɔn kuro. Ɛna ɔsee ne nkoa no sɛ, wɔasiesie ayeforohyia no deɛ, nanso wɔn a wɔahyia wɔn no, ansɛ wɔn. Enti monkɔ atempɔn nkwanta so, na dodoɔ ara a mobɛhu wɔn no, momfrɛ wɔn mmra ayeforo no ase. Na nkoa no firi adi kɔɔ akwan so, kɔboaboa dodoɔ a wɔhunu wɔn ano, nipa bɔne ne nipa pa. Na adidifoɔ bɛhyɛɛ ayeforohyia dan no ma. Na ɔhene no baa mu bɛhwɛɛ adidifoɔ no. Ɔbɛhunu onipa bi a ɔnhyɛ ayeforohyia ataadeɛ wɔ hɔ. Na ɔsee no sɛ, awe, wobaa mu ha sɛn ni na wonhyɛ ayeforohyia ataadeɛ yi. Na ɔtɔree mu. Ɛna ɔhene no see asomfoɔ no sɛ, wɔnkyekyere ne nan ne ne nsa mfa no nkɔto ntwene akyirikyiri sum no mu. Ɛhɔ na osum ne setwerɛ wɔ. Na wɔn a wɔafrɛ wɔn no dɔɔso. Nanso wɔn a wɔayi wɔn no deɛ, wɔyɛ kakraa bi. Ɛno na Farisifoɔ no kɔkɔtuu agyina sɛdeɛ wɔbɛsum no fidie kasa mu. Na ɔsomaa wɔn asuafoɔ kaa Herodefoɔ no ho baa ne nkyɛn sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛnim sɛ woyɛ ɔnokwafoɔ, na wokyerɛ Nyankopɔn kwan nokorɛ mu. Nanso obiara asɛm mfa wo ho, na wonhwɛ nnipa anim. Enti kyerɛ yɛn deɛ wodwen. Ɛwɔ ho kwan sɛ woyi toɔ ma Kaesare, anaasɛ wonyi. Na Yesu hunu wɔn mumuyɔ no, ɔkaa sɛ, Monya atwomfoɔ. Adɛn na moresɔ me ahwɛ? Momfa ɛtoɔ sika no bi mɛkyerɛ me. Na wɔde dinare brɛɛ no, na ɔsee wɔn sɛ, Mamfoni ne atwerɛni. ɔse, Kaesare dea. ɛna ɔsee wɔn sɛ, Ɛneɛ, momfa Kaesare deɛ ma Kaesare, ne Nyankopɔn deɛ ma Onyankopɔn. na ɔteeɛ no, ɛyɛ wɔn nwanwa, na ogyaa no hɔ kɔɔe. Da no ara na Sadukifoɔ a wɔka sɛ owusɔre nni hɔ no baa ne nkyɛn bebisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfo, Mose kaa sɛ, sɛ obi wu na onim a, ne nua nko ara na yere no, na ɔnwo mama ne nua no. Na nuanom nson tenaa yɛn nkyɛn ha. Deɛ odi kan no waree, na owui, wanya ma. Na ogyaa ne yere maa ne nua. Saa ara nso na deɛ ɔtɔ so mmienu no, ɛne mmiɛnsa no yɔe de koduruu nson no soɔ. Na wɔn nyinaa akyiri no, ɔbaa no nso wui. Enti wɔwusɔreɛ mu no, nson no mu hwan na ɔbɛyɛ ne yere, ɛfiri sɛ wɔn nyinaa aware no. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Mopom, na monim twerɛ nsɛm ne Nyankopɔn ahoɔden. Owusɔre mu no, wɔnware na wɔmma awadeɛ. Na wɔte sɛ abɔfoɔ wɔ soro. Na ɛfa awufoɔ sɔreɛ ho deɛ, monkenka ne deɛ Onyankopɔn kaeɛ no pɛn sɛ, Mene Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn. Onyankopɔn nyɛ awufoɔ Nyankopɔn, na mmom ateasefoɔ Nyankopɔn. Na nkurɔfoɔ akuakuo no teeɛ no, ne nkyerɛkyerɛ no yɛɛ wɔn ahodwiri. Na Farisifoɔ no tee sɛ wɔatua Sadukifoɔ no ano no, wɔkɔhyiaa faako. Na wɔn mu baako a ɔyɛ mmaranimfoɔ bisaa no de sɔɔ no hwɛɛ sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, mmara no mu kɛseɛ ne deɛ ɛwɔ he? Na ɔsee no sɛ, Dɔ Awurade wo Nyankopɔn, w'akoma nyinaa mu ne wo kra nyinaa mu ne w'adwene nyinaa mu. Yei ne mmara no mu kɛseɛ ne deɛ di kan. Na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ no.
dɔ ɔnyɔnko sɛ wo ho. Mmaransɛm mmienu yi so na mmara ne adiyifoɔ no nyinaa sɛne. Na Farisifoɔ no hyiaeɛ no, Yesu bisaa wɔn sɛ, Modwene Kristo no ho sɛn? Hwan ba ne no? wɔsee no sɛ, Dawidi. ɔsee wɔn sɛ, Na afei adɛn na Dawid nam honhom mu frɛ no owura ka sɛ, Awurade see me wura sɛ, tena me nifa kosi sɛ mede w'atamfo bɛgu wo nan ase. Sɛ Dawid frɛ no owura a, na ɛyɛ dɛn na ɔyɛ ne ba? na obiara ntumi ammua n'asɛm biara, nanso efiri da no, obiara ntumi ammisa no asɛm biara bio.